ka obe sa manyankopon ama abofo abekuma na wi ansa na Abraham gi atum se na ne oba na na se Abraham de no so ne be ya kwa kosia se sa untimi fa o de ye child ya sa ukote dem esu sa na so na Abraham ne ne ye mo na so eno na mana na hu ahobrase wo ma no a enti ho na Abraham konya na hunyade no ehia ni sa aksem no so ne ko fire na che ne niema na ntwie ne adwa ne ade nkwa ne mfa yen ko so no na se bibi se kra no na ne yie mo na yen hwa de ya se bube ni biem ya se yensi wo hene na opatu fa henkyesha obi anso unya obi obasomo na so krom ha nkofo bebre wo mo akasa sika wo masi wo ho ahene mo wonkoa ana eno ne ye so wo mo no eye ehiafo na esumo wo eye ehiafo na esumo ana ehiafo na ma enye nyina nso osikani a utrimo ode ne de unya obi anso mo sa sikafo no bi bu ehiafo kwase papa odo ye adwuma kra na boso na so awontuaka nti eye osikani ani trimo ombre no na wo sa asomfo no ani ahemfo kra ye kan sabiam nananum binum trimo de tete no no hini bia wo so dofo ayete wa ye aduane de na nya nanan manyire no na ye aduane ma wo mu na me na papa yo hene ya na ense nkwa no a o se do bisi som ankwa bi otimi di be bosume kra na ekiri no nko no fi ada na na ma ontime fra na na ma de ope bia ntira mpanimfo se so ntoma tete na se won tu ahemfi a ni obi na pam ahenkwa awa ahemfi o ntoma tete no wahene so onto na betumi atena wa yebere di ni obi na pam ahenkwa awa ahemfi na ntoma tete no hiti mo ni mfo so onto bi mawa so betumi atena ahemfi yebere na wo kana semi na wo bo ahiafo na ede na ye hia bibia wo hwehwe na won sanka bia na ahia e wo ho na ohia ni ahokyere nsoso ye wo nsoso ye wo nsoso ye wo ahokyere de ya wo ho ani da so so me bi kura amadofo madokokofo nti me nsa guso amedo ide huebe be mfi num mfi nsi eche me nya bibia di eno ti na wo ani da so eno ni ahokyere na ye hwa de bi ye se de nantwie ne dua anka ne to no saa na emi gina so konfo nsem na ebe se ne sitie ne nkyire mu onum se obi wo kra sabi obedi hina o ka de ho no kroi se nya mia nka munya nipa bi so abedi bi ko se me kroi akonya mi free so a munya me so nipa bi da na o de tutun ho ayampia me mana so ate so oboa ehunu twene no ne ebo yensem dara no nyankopon de oboaboa na ntwie no nipa dua na bo no se onfa prapra no ono kura yekunu age na komfort na ntwie pedua kom na ohuri no aso na ohuri mabe nti ebe wo de be kom fie o ha nti anka na ntwie pa mu anka conference sa abusiafo chiametachi na megusu a mode hie me ne no ehwetwe nkomo no chiame de oyobi a wonim de eno nti dane da nyina ne ye nti ase no ne yakọ no ho ne yakọ akobisa chiame na me bisa se abebuo ene kasakoa ensoso yewu da se bre wada wo ma yenya we de obechirim ensoso ye da kasakoa ne abebuo mu no ebi ne se kasakoa aye se ye hia hai na ye di nkomo no konkonsa ni ba ko wo ye mu na me pese me ka bibi kire se twaso ni pa ba ko ha wonye so atwa akwa he buchiem atwa akwa akukọ ketwa akukọ ketwa awusu kweo efe na atwa akwa so o yi musu aso o de atwa akwa bi na yi musu na o hye buchiem ono obi ana na otoro wo ye mfifi na ya dane asem no afa baabi Ghana de hye mo amode hye yaw apreku ene dwuma de menne chiame tachi ena ebi ahye mu na sebe mebre ni nti munim se dodo akonwa obaako entena so minya anka ye beto aso sanse enkomo yi baabi a aduro no afi na ye ba bedo asuko na so mebre no aye be we na me sere se adwumaku ahodo emra meso yasene
na ensem a ehu hia sei no sebi yentimi nkyerɛkyerɛ yenkyiri ma ne nso so na ɔmo so mfa bi nto ɔmo kotodwam mfa bi mmɔbra me nsa ebre fi sɛ ebre ni wɔ me na wɔtwe sɛ ne yɛbɛsa atoa so apia